Inclusion de inclusion de me hu inclusion bia me mu bia because ye nyina even me chairman okra no me safe because obi little mistake obey no ye dey ji usika fi nsem enti ama inclusion pa de ye sheda ni na mum se adwuma ye fine adwuma ye de obi etifie na onye adwuma ye problem enti se wo anya adwuma ye no de nka ye beka se eye ade papa na mum adwuma ayam sisi adwuma woko jiska wo bis bank na wo de ahohyemu a eye hu a wanhwe ya wo bedwane agya wo fie kura ho ni nyina nya se sabe wo na wo de akobɔ akɔhwebra but wo bi mistake kakra wo be ye no a ensenka ye board e na e detect se ade we ye bo apaye anan fom so na aba no obi eni ho sa eti no se bas ye gye wo nema eno anse ye gye wo nema eti ye adwuma na de ehu menu aba eye hu papa in fact enye se me na me kasa ma me ho but adwuma ni nyina obi bia wo ye adwuma obeba na obi apatam nema ye ma the next time obeba no na hwinim enim ne asa wo discard ko fa nema ho ye season nema enti ni sika nyina ahye market ya nipa aba ha kɔ no ontumi nkan bebre obe start no fefefe okɔkɔ aso ba ko mienu the third one ye bɛkye no na wa lose ni sika ni nyina eti wo ba ha no mo a wo ma kwaji bank fo wo ba wiam anka be hu bank fo e ba ha no mo di nkɔfo achi tata wo mo no ni nyina ne sɛ ya season ne mama sika na hye eti adwuma no de ye de but ye nye save kura adwuma ne mu nye desa yadwen ho pa anti danda nyina ensem a ebekoso e wo man Ghana afi nipa abrabo mu nsem ene neoma ebekoso no yebo mode anse yede besom se ne be ya obetumi anya ensem nyina na wotumi ate de ekɔ ene de eba e wo man pumpuni Ghana mu media meje so Franco Ku Asante Attention TV na woni guso a wo hwɛ no ye ka nyina anse ubo era YouTube subscribe share na afi nipa ebre entumi enya na omo nso entumi hu de ekɔ e wo man Ghana ene no yebo epini ye papa no na se won a edi edwa ewo ye timber market wo kasoa na ebem se edwadi ho nsem neoma bibira ehia ema nipa da sanipa efa dada setena mu no eba edwadi ho nsem a ade a ehia na ewo se odasani bia hu se de ekɔ ene se de eba etumi ene adwadifo ibire kasa won a wo market ene won edi neoma bibire hu dwa nene no ye cameras no ebo modia ekofa business news every kasoa timber market ikudu no chese ye nyadaje eni empenifo ne atitirifo kasae eje omadwen kire efa ye enoma ekoso ewo madwuma ne so esan se enema bi o a na ye nga ye timamfo no ya na ye ni eho dadwana se ni eho nimdie bia nanso no se won a we akwabenefo na se apabenefo wadwuma ne mu no yetumi eben wo na ye ne omo kasa yetumi hu de ekɔ ne de eba yebopini timber market worker so no owura ne din de Alex Chey a ye chairman eda kasoa timber market no awsan chairman was Central Region Wood Dealers Association enso no ode nsem bi tudwa na ne nsem no kire mu se ba se edwadie pa de a ene omudi dwa pa omutumi ton ade ye o kire mu se eba ne se ye nto ade a na che se o man Ghana no wo tumi hu se eno ye kasa che se yetumi ekapa na nso eba ne se edwadifo edi dwa na se eba enuatonfo de a omutumi di dwa ba dan de nyina nkrofo ba ho ka se bitumi wura ho no etumi to ade no ade eso nipa na ontumi enyi boni aye se ade to de ekoso pa na mo san kire mu se ba ensem na se enema bi ha mo ade a che se wo soro pa wo kire ne nsem se eba se nkrofo agi loan ekoto ade na afi so eba ne se nkrofo ento ade na se omutumi gilo no na mo yetumi sambe tutuma na se loan fo ne ba obegye sa enema nyina na so betom ne mu ama na etwa se omututum esan se omukɔ kwan so na se omu ba ade ba akɔ omutumi ana se ha ba akɔ omutumi hu se ha omu pa ne se asoja fo tumi gina kwan so gi omu adwuma na se omu neema na so mu neema kɔtwa free forest munya ede ba no omutumi season nyina eka se ebia on papers na enya na se bisa na nso wo kire mu se eba se nkrata asem de a na nka omo amoje saa so me adwuma ne de na nka omo ni nyina bi na nso no wosan de to ye nim se eba ne se omo ye bushcat na chese aban no anase won agenja kwa mutumi mom kwa mutumi twom kra ede omniam abesen kokodi dwa no munya mfaso ne kra ansa na omom ye so me adwuma na nkasa na omso abesen akɔ ne sa o kire mu se
a sign say one a bush cat no omonye registered and also muning krata and also monkrata seven sipping sitantino. Omudu anase a soldier for anasa what omomujina kwemujina mope. Omu yisika botin pa de mom na afi no omu ko manim na omu ye nkrata na so omu nkrata CPC ta no e san sen nkrata ne adwuma na awose omu twe nkrata no so de adwuma nti no no ba ne sa ne omu tumi delay omu e to bi kura omu tumi omu ne matumi ka kwan mu e bi kura tumi di omu ne masio ne chese onipa no ne sika oji e de ko se adwuma mu no na chese ya de a ayekwa owura Alex sei san kire mu se sabasi yendi dwa na se yemfa enioma emra na se yemfa yendi kwan so akoniaba na nka ombetumi hu se nka betumi akoyi pa esan se nka omo wo nkrofo a omo so kasa wo ye board ne so mo ma ya de nka betumi akoyi pa na enso ne nsem o kire mu se coordinator ba ko pe ene doma no na ba ne se omo ye decision bia sa coordinator ne kasa ipe na je se wo se omo nyina so ekọ no na so kasa bia na je se omo nyina so enko bi no na ne nsem are ya de etetiompa ne se ombenya enkrofo a efiri omo nyina mu se timbafo no so ena afi so omo ye adwuma of forestry ene won aka nyina se nka omo nyina be form one board na nka we kasa na we so tumi akasa se na be ya betumi ede peperiye ena afi so contemporary adwumadi atumi akoso ama papa nti we hawa omo ka se ade a omo pa ewie no yensi ono mo a ebopini won so omo ton ade ono mo omo sa de to so se se ba ne se nkrofo gigi omo niema asi kwan mu dia ade omo di mu tintin pa esan so omo akobush na omo akotwa ndua na ba no omo de nam kwan so omo de ba bokoboko no aposifo tumi hia omo bi so omo se na ndua ye hifa ne firi omo tumi kire mu se ye kotwa ne ye nkrata kire se ye kotwa ndua no enie na ba ne sa na aposifo no etumi dia ni popo ene hane etumi gi omo niema ne siwa eno dadwen a chese ade ba ko ha omo papa ba ne se ensema efa se enuatwa ena afi so ba bi ebetumi adu enuade a omo kire mu se omo de omo tumi nya ho hwe esan se baba bi a na se asase a wo se edua ho ana se edua ba enua wode a enke wo se aban no a ne bomoden so be mo nsase a te so mu twa enua na ombesan adua enua no foforo ho no mo na enso na aban no anya ne ho hwe na momu no o hwesenka empo nipa na se ankura no o mangasa be yom nsase ede ayesa na o mu kire mu se ba ne sa na che se ya ade betumi ha o mpa esan se enua yi ekosa efiri sa bushi mu a na che se ba bi o mbesa enua enya enua etumi atwa abeton ne de ya ade be dadwen pa be ha o mu yie enti no o mu sere aban se aban enya obibi na afi won a wo girigina kwan mu dande nyina na afi o mu gi bibi efiri o mu nchen no o mbo modin ase o mu nkrata ye djuma nko ade a ombo amna mutumi entwemu we ene omade serede a ombo modin asraban so wontumi nya bibi emfa omom na se saabade a bibi abetumi akose ne se na efata ye bomodin ene ye maame anase ye nuaba maame da ko a ebopini won na enkomodie no ekofefe yenkohwe se ne enkomodie no ekoye me mo akwa ba de ba attention TV so meje oso me ba cho wudin ne sen na wudi bia ben so na owo ewo aha ye from me Alex Che Mena me chairman of Kasoa Timber Market. So I chairman of the whole central region, Wood Dealers Association chairman. Me pa cho ye hwe mo adwuma yi a adwuma bi a ejemre pa yi. Emre dodo sen e na motime kwa motime de enua ne eba. No dey depend company kra won ne ye adwuma. Company bi o machines dodo o mo sa no dey within 1 month 2 weeks we to media nya onema. But companies no money omo machines ni ye kakra bi ne de edi mre pa bi abedi 3 months kra na onema any ready. Emre bi du ya na aban ka se enu atwitwa na ya doso a empo ebinum ho a yetimi cheche omo ne ade eno no eba ne sen na etimi ekosa se etimi che ebinum sa no. Well no kra wo ni se enipa de we den ya doso nti wunya obi a 100% say nyina ye genuine business. But nema de bi nso kwa ekotia ye genuine business no mum kra dan omo nye genuine business no wa ukuta genuine documents no be do checkpoint wo Kasoa library camp wa obeje ho gina pa ansa na watumi de awram and obi a wonkuta bushcart for na nsa bo be hu no mum na mu wi no moko but wa ukuta genuine documents no obebre pa ansa na watumi awram even some of the mistakes om to me dey kra no would you know how want to say even forestry officer tro bibi na we mistake which is enipa bia so to me mistake they likely so be to me tro dey mistake wo kan bibi om ntia so be chidua na ko no makọ ginua no bi o ma fan ne woni ade a whole lot enti
problem dey will be pa. Na ansa na ebeba problem na mo wono so no maybe sa se nhyehyeye ben na moye de ato ho se enuane ye twa nyina ye den a ebesa enso dan ne de nyina enuane ba nti nhyehyeye ben na moye amode bo enuane ho ban se be ya na abre nyina mo betimi enya bi atwa many about the woman say ebi ase na am say dipa ko school agodo eche na wo refi niam bebrebe ye wo meshe sa nka betumi aboa ye adwuma no pa no kora woman say dua udua eche pa anza na enyini eti untumi nkofa obi abusuan asase bi se medikodua nua keke eti na yese nka ban ene tumi ma ensase a yebetumi dua nua wo so because nua ebi betumi take over 100 years nsa na aya matured eti se obi asase abusuan asase one acre bi na soodikodua nua nipa no nua no ko enru se benyini na nipa no ko wawu ana bibia disa eti enuadua no de fine afforestation is very good but as a sasa ni fra ban ho enye individual bia abusuan asase bi no betumi akofa so de afforestation eti e banbo no de e wa man ho because ye nkrata na ye gifra ban ho ni nyina no sa taxes ni nyina wo mu a enka no betumi de afforestation yes and asase no so ya ban de enye individual de bia de eti ye hode dwuma no de definitely ya ban na ese ye yeah. Na sisi a ne yenko business said ya edwa so nsem esiti efa nnua no ho wo de enei seni amanfo ebo bena ese sikasem ho aye din sen na market ni tesa wo de toto mmiri bi atwam kwa oh yenka no kra business no ebumi this time no adwuma no ko eye kasa bi a me hu ne se Ghana for ye ka aduane hye na nemu kra no wasan su epa aduane foforo sika de amanfo wo sika ye nema no motopa ye nema to ya kasa ewura mu da ko nya kasa ketwa but o meto se dua gu ha enti nema no de omoto na ye Ghana for nyum tu bi ada bi aye to sika ni kura no wusun se oniska enti ye kasa kasa afa yembra problems na wo kasa mo face problem no so no ubetimi abo problem ba ko mienu miense bi so amayen ameyahwe oh problems ni mienu kura isa ye wo problems pa I want say ye paper works enkrata adwuma bi nipa na wo ye paper no ntiase a ono wo at that time wo de prepare paper no ono gina kwan so no enim eti obeduru ho na se wono nti na se se ade nti na wo ye ni se ya wo se macho and obi sika obi akobo bisia na odi akofa ne ma na oba ti na bia on ti ni bakro na se no aya se onya botre ebisa mu na ye kire no se ne asam ade ni siti nti a wo ye ne sa no ontie na wachi dua no de ko bekwa ko yi nua no bi owi a wasan fa ne ka no otumi se ano odi eti omo hia amanfo sika pa se amane a ye hu adwuma no no eso enti problems no de ye wo na problem wo na ka ye press omo betumi de aso ano man se ye nipa ba ko no wote wa se coordinator ana wo detect eti se wono na adwen ye ne se ade we won te ase enti ye nko ne sa obi eni ho wo kan bia ma undi kama fo bia de wono be decide se ye nya no bia no sa na ye de ye wo on but kam ye hu ne se ye board as I do man ye FSD for part of mu play ye wo ti ade di for part of mu play ke ye adwuma na nkasa ke ti ade di for na ye wo adwuma omo no ti ade di no ye adwuma na nkasa is like about calculations ebia ye cubic meter do say wa fa say aka say sa calculations no obi a wonwa obi a wakọ hu school pa ontumi nye na no ye ti ade di for na ye say adwuma na it is FSD ni hia na ukura krata na ono sa calculation ya da no onye ma ono de ane say number na de ba ye no wasan repeat no na wacho mi wa no so wo fa ye ne bi kai wo de ba the same number na say we use but because I don't enye board na ye ni baba ku fo nti no so decide say wacho wa uni obi a wokan bia ma na mo say kai board na ti ade di fo na bi nso ka ho na wo mo betumi anhu se edua na mpa first one no de ba ye no fa sei na aka se nti na wo de ba enka ye ni problem but edi baba ku fo FSD ni na wote ho no onye duro na say wo say dua no de aba sa number na wo de dua na ba do nti no wo repeat number na uni obi obeka bia ma de obi bia won ntia so meche wako na ye che wo konso a huge amount na ye beje free unse ntia no odin enti sese omo ye illegal se omo inform nsa enhye aban asen a wo mu twennua empempi no so wo so nenam na problems ne ba mo behwe na aban aka no ho wa ma ne ho mene so na asojafo ogu forest na omo ha dwen sankrofo ne den na wo susu se aban enye inform se ne be ya mo ye legal no mo betimi nya masomdwe enkrofo no kwa nye problem aban enkrofo na ye problem saafo no beko na wa okuta paper no je no paper na wugina ho eje ye problem obi atumi afasika over 100,000 e dia ko share aduma mu se wo ko fa so me ne ma no dia ba na wa bedu checkpoint na o match na gina ho because onya bi ninti no ese se wo de gina ho obe fifi won krata emu a ko hu bia mistake bia
obi aye e bia ne ofo no ane officer na ye ka say officer na okwari nu no wo na odi agi ne ma na furu nsem na de ono wo ye illegal chainsaw no watwom ko de da akwa yi ne ma kora wie esan akọ because ono de obetua eti problem no enye yen say ya de anko obi ehu say oh say me ye jani hu ana mekọ na mo mekọ ye illegal na me nkọ de ya ene na ko bo say obi ebeja because ade ne sha ase ne ye nyina na bushkat no obi aye ene e ba sa ban si ye nyai obi ehu say okay fine de abanka no ye tie eti ye nyina ye move to say ye be ye some mail no but I tell you say me no tia sisi ye ka say ye ni me no me nyina na ya load say wo load bushkat ena me ma load some be ena ye nyina ye free say fiba wo be kwa kodu ayi woni ma wie na me da so gina checkpoint ho all in the name of say when tria wo wuta jani no wo adwene say untua nti wo ye do begina ho na de ono bushkat ndi onu me say nkata anyi nti wo do betua na ona mu no okọ ete yade a editia yen papa sana de ne tie na ekwan foforo bi eni ho a se panin na ono ye nkrata asem ne bibia ne ma wo se o check ma wo numbers figures na wo ka no hwe ekwan foforo bi eni ho a mo betimi enya se ni pese bia ne number ana se bibia se bibi sa akosi wo kwan mu a mo betimi a refer to nipa na na from da bia no matter how wo beka omua wo beka samade achi made asakra wo ntie penina wo ye paper na ebia mistake yemfa ne say ye de yanyuntumbo say mistake aba paper no so na penin no on bia o from achichi o ma kire o ne ntia ebia saa de no ba ye no obeka samade achikro mu ya no o ma ye di sade so mbekye no ye wo boa o ye den mbekye wako ntisi ano mepese obema wasema etwato den pa na ye wahia asem titiru e wo adwuma yi ho ana afi enkuranhye bi a ewo mu ne de bi a ewo mu se na adwuma ne nkoso tie because sisi enkrofo bebre su se adwuma ni ho enso no sebe mpenifo se adwuma boni bi ani ho a etese kro no enti enkuranhye ben e na wo business we ho a obetimi aka ma mabunu enya e na afi nso so wahia asem titiru pa e wo ho a ebetimi abo adwuma ne nkoso a enya wo nko a sisi a waye chairman ne de wakoye obatan a wo be kasa ma enuafo nyina enti mi enti de awoka encourage na de encourage de me encourage bia me mo bia because ye nyina even me ye chairman no kra no me nye safe because obi little mistake obey no ye de jiwu sika fi nsem enti ama encourage pa de ye shada ni ne mom say adwuma ye fine adwuma ye de obi etifie na onye adwuma ye problem enti say wo anya adwuma ye no de nka ye beka say eye ade papa ne mom eye adwuma ayam sisi adwuma wo ko jiska wo bis bank na wo de ahohyemu a eye hu a wanhwe ya wo bedwane aja wo fie kura ho ni nyina anya say sabe wo na wo de akobwa kwibra but obi mistake kakra wo be ye no a ensenka ye board e na edetect say ade we eye bo apaye anan fom so na aba no obi eni wo sa eti no se bas ye eje wo nema eno anse ye eje wo nema eti adwuma na de ehu mini aba eye hu papa in fact enye say me na make sama me ho but adwuma ni nyina obi bia wo ye adwuma obeba na obi apatamu nema ye ma the next time obeba no na hwinim enim ne say wo discard ko fa nema ho ye season nema enti ni sika nyina ahye market ya nipa aba ha kọ no ontumi nkan bebre oba start no fefefe okwa so ba ko mienu the third one ye be chi no na walu su ni sika ni nyina eti wo ba ha no mo a wo ma kwaji bank fo wo ba wi man ka be bank fo e ba ha no mo di nkofo achi tata wo mo no ni nyina ne say ya season ni mama sika na hye eti adwuma no de ye de but ye nye safe kura adwuma ne munye desa Bache friend me Mary Akakpo me na me former organizer e wo market ya ye market ha se ye ka nhihye a e fa market ha ho a de edi kan wo ba ha e se o register na ye ji utum ase obi a wuto ndua eno pa ho a ye nko ntokwa wa ha ye mbokro no wa ha ye nton ade wa ha kwasiada enti obi beji apata wa ha se ana e wo se mo hwe se ne papers se onye bushcat ana se eno no de emramu se aban mu mramu ni eno de mo nhwe nka ho sisi ano first na ye bushcat ba sisi aban de mbre ba se ye mo contract kra na ye bushcat ye ma ho fa nya adwuma enti ye nyina ye bompa ye kakra se ye be free bushcat no na yakoso menum Munua ni twa no mokọ forest na mu twa se enua ne mebedua na omo se ne enua ni twa no koso no emoa enti no ebeye se mu bedua enua abra mu twa de anyi no enti mu betwa bewie na de a enyi ye no soso na etimi abenyi sen na mo hyehye etie e wo forest o enua ni twa mu ye binum de ye nko forestry ebi wa ye wo kokoko ase ebi so amfufuo mu ndua na ye twa
nti se forest side ho de omo due ndua no wo ho na yen no mo aye toto market ha de se ndua na no mintumi nka ho ase Kwan a mofa so anuane bepie wo modwasuo so ha se ni sen na etie sen na nyama si kofa eno de yensam bebre eno de eye tipae ma ye papa fi se wakokoko ase akohu efowura na wato edua no wo ne ho no obesa akọ forest for ho na omo asa aton amon na omo ton ma umpo na wonam kwan so ba eno nso sika obetuetu ansa na wabedu edwa so no eyade e haye pa na enye bushcat no se mejidi se asede esese moye wo forest honom anase bibia mudi nuani fridi aba no moye bibia dada enti nka mo bedu kwan so enye pepes keke na wo se mo de kire ensesia no ne ye kasa about bushcat say ye free bushcat ne ho dia so many dia no koto a ansa na obetu ka na free so me wona okrata nyina ekuta enti ene dia wa wunim ye nuanum police obi kakra na ombeji saa kosi time a wa bedu edwaso eno dia eno ensunsun ben na da bushcat any so me nentem ensunsun ye da bushcat ni so me ntem ni se so me no watua bibia ma forestry commission dada ansa na wokọ akofa aye free bibi TIDD obekọ na jese ni na akrata ekuta enti eno no omo cheke omo hu se wo fa kwan pa so na wo de ba na bushcat ni de sense omo mpini se ye betwa ni nti no eno ye beta ata usa ane kwadwoji ska use hia kwesi a ono so besa age ni de sa akozita ma oba bedu market no akwa edi se dia ase aban se ma ye ntwa na ye etwa na monkrata asem nyina da so tote se ne awoka se ebi wo hono ma kwan so no yejeje wo kakra ansa wa ba bedu a enye bushcat no eno no emfa ohawa na nsunsanso obia embre mo ewo musika asem mu haye pa ebi wo ho a se wo kofa bushcat na ne de usika tumishi ebi wo ho a obi beji ska nanso ono abese twa no ho abechi se order from above na omo agi load na from sem enti se loan bi na okoji na odi shemu a ene na wuti ate tinyama ye share wo no afi yembra market ha na nsentem yete se timber market akra de no eja eto hono mo adwuma yi nso de eja ni nua nso de sa afose den kra hit ni kana adu baabi a etimi so enhihye be na momaye wa ha ebetimi aboa esi saa enema bi saa kwan yeda se esanse ye boaboa ye ho nti no se ye ba nopa na obi hyi ni nwura enu ye nim se entondro enwumre no na eja na dum ana ye hwe se odinsuo begum na mo se enwumre na ya pon na ye kɔ ne de obi e be hu se wo hyi nwura bia no ye yi chama asutri na ye de wa famra kwan so. Okay. Na sisi a yenhwe amanfo keka se sikasam ho ayedin e wo man Ghana mu. Enue nsusu de enema bebre na edi nua ye carpenter for ye de board dan so ye de yenkunwa de enema bebre na edi enua ye sen na market no esi kofa so no kra se scale ni ho no e kamo ana aka ye papa sisi ama ye lu ya akɔgye de ewura adwuma no ye ntumi ntua esan se wa fendua na egu ho enso otofo na mba meto nti usu unye sika na ndi akoba bia okokoji sika no nti din na ye ne de aka ye nyina sisi enkranhye semben se ebia obi ebeka se mepese mede mesika sem ekowura enuaton mu enkranhye semana se odel ben ne wo business no ho a obetimi de ama omanfo ni ametumi aka ne se so obi pese obeto ndua mani mfa ne sika nkowura bushcat mu odi usika kowura bushcat mu a ebehye enti ye nyina ye ndi aban hyehye no se de waka sese ano kosome nafa mrakwan so na to ndua no obi opese obeto ndua bia no onkoto so make cat na ye nyina ye nhwe se ye bejai bushcat twa no enu adwuma no ohaw titiri bi ewo ho a bo bepese bi a se mo betime fi mpanimfo ho aba ana mo na betime efri mpanimfo ho aba ne se ye behwe ye nkrata asem no nkrata asem no so no so aka chese ye ngoto so me ngoto bushcat enti bushcat no so mo de hyehye egu akwa mu se ndua wo kokoko ase na pese otwa obekọ forestry commission for na omama local permit na odi akobusa ofasa hyehye no so dia wuni ohaw aban de sa nyama na egu kwan mu amaye dada nti se wo a wuni mu mra no na obekọ akoto sa afidie no mu nti odi sa hyehye na egu akwan mu ni de asa obi amaye ndu adwuma chen de se ma mfa mra kwan no so
na me kofa bush cat ne ye chi me dia ene na ye maso odin nti aban de odin hwehwe egu kwan mu amaye na monia ye sre ne se ye kuta krata ne ye de kire ye nuanom a eye omu bisa ye se krata ne ye bewi ana nti saa kwan no so na ye omu hu ye mobo ye bre wo saa kwan no so because okuta krata enso se sia no bedu checkpoint ha ye se ye improve ye approve ye ka betimi agina ofiti anajo na ade achi ebi anwumre ebi a etimi gina ho afiti anopa akosi anwumre ebi so etimi gina ofiti anajo abesi anopa enu no ehaye pa se mekuta nkrata na ya bo bibia egu system no so na maba bedu checkpoint yesi ye approve ye eho ne de ehaye pa nti yesro mo nhwe ho maye na ye approve ye no mo bisa se approvement ben na almost anso hwehwe biem because bibia be wokrata no so bibia wokrata no so na so mo se agi se penino e verify your office na ono omotwa ka no photo e de send penino na penini gitumu ansa eno no menkwa eye madwin na se omonji forest commission for na omowo ada se me kofa nuama osehwi e na me de ba ana head office no omonji hofo ni ndia na no maye bibia de agu akwan mu awie na ma ba bedu checkpoint na sebio so penini ni yere da kura na so ono nsori nkohwe ni computer so ya load ni be gina kosi time a ono be ni obe ye ho de ha ye papa nti ye pa mo chomo nhwe ho maye me de Isaka Army ya obe din aka so mo de frame ha ye tanku yo bawa tanko ende ye ba ye hu se wapata wo eye timber market ka so timber market ha ne ye bisa se sen na business esikofa because ye hwa modo so pa na mo wa ha wo musa se ye do so de efa ye timber market ha no mo no efa enua no ye bushcat ye wo sawmill but ha no sawmill ni na do so sanse no na aban penu se ye de ba odo eno na aban epede se obekọ enam efa nkrata sam ho na ade nyina no eno so ka ho na momo no e face challenges before enu na beba bedu no e face challenges e bi kura no a bia no all white wakọ ye bibia na momo no du barrier ho no mo na ye sande ho ekọ atimata sanche ukọ ma ye kọ hwehwehwe enu no na ade e ba market ne de timo market ya no ye to ade no kwa ba kopẹ bia no etisen provided ye so me no ye to na momo no ye face problem kakra problem I face ni say capital a odi be yaduma kanenu ukitabe bia 30,000 40,000 some few years back obetimi e dey fa trailer ba ko ndua be at least min kakra be 3,000 2,800 but for now no ungita 100,000 and above untimi e dey enya load emba beton nti ya start afina ya hye no ton ase ya capital no ndu ho no e face problem ihia emoa yesu ye betimi na he de e de afa de bit set trailer full trailer na yesu ya de ya ton yesu nya mfaso sa eba nuasam no business no asame de ne ton ho ne ade de market ni de bia od beba bia se wawa se odumo se dauma o se sida o se esan o se duano yeto kwan bia so di duano ba ebesa ne momu no for now ne de capital na yehia yo ye da se o se capital en wo hia nti sa ban betimi aye nhihye bi na se bank bi wo ho e sha ban ase na obetimi egina ho edi eginemu ama eye nuatonfo se wo be ma om loan bi mpo a enka woni ebeje ho efise ni nyina eye capital market ne de ekọ eno nti se wotimi nya amoa yatumi ehu se ne nkomode ne ekọ ye hu no se ampa hawo ne dọọso amane ne dọọso ma kyerɛkyerɛ mu na de omode to aban anim no se omsere no ombra ommoa na yehwe anim se aban bekoso aba ommoa na afi nioma nyina atumi akọ sene fata totin na nioma ne dwodie nyina atumi akọ pepepe ne fefefe na obi aho atumi atono bra sa woje bere ene adaje ehwe me a medin ade Franco ku asante wa Attention TV asan ka kyerɛ mo sɛ wopɛ sɛ yedi dwa bia ma yɛbɔ odwadie bia ho dewuro ma wa ɛyɛ hanom ya na wobetumi afre na afi yetumi ene wadi dwa
ofre numbers e twa go screen ase a obetumi ne ye marketing department atumi adi nkomo sene efata dande nyina krado se bebo eye oniema bi a woton dewuro ama wo sene be amansan ne wiase nyina be hu sede ekọ na afie mu so atumi abeto na afie mu so atumi de akọchiri ade ama wo enti bomode ane frɛ numbers na afie emetumi eno emedi dwa eni wundi nkaso bom na ne ma nyina enko toten sene efata meda ase bi mu se woje ebre ene adaje na wo hwɛ me